okayfm 101.7. Share mo bono ye mami Kate Gyamfua enso abeka yensa ewo efie ha na mami wakwaba ya nua be ma me hu na makai Sir John na sabre we yesa obekọ na yeso afafo Kate matisi yesi nipa bi wura se ade no menko wa na obekọ wana beko ye party ni de ye fa obamu mu bi enko ho fe wodi wanim kasa kire om na anye yi afoji kasa kire om mi nua be men ni papa nche wo wiase ni papa nche na me fa ne crancy ma me mo akwaba ya nua mi nua be ma na campaign so te sei yo ma me fa kwanya na me nchia watiefo campaign ekoyie pa nyame adom ti ekoyie cause ma na me no matena yie me ne party fo atena yie chairman for youth organizers tescom coordinators me ba ye na man ka se me ye organizer nti e man kwa na me no be ye adwuma meni mema ni nyina ya adwuma amadwuma na somwani ti mema na je campaign no na ma no so age campaign no e na omo ye e ma me ko ba bi krom bisa me ma wo be den ebetu ama onti mema ye ni mu adwuma wa ye bisi da bi awofofo abem ya ko election afofofo abem ti e se me ba na me no mbe kasa nti me nua ekoyie pa na modi ma me fa we nhya ase wan kasa sister ketwa Adwoa eja watia ne na kakra be se busumi be de wo honie watete nsem ahodo a eba bi kura so esesenka ne ministerial post no kura yagye no me ade so watete ne say ya what all might to say why about ten yo minua we oba ho asem o nti no eba na ye nso ye kan ne nse ne esi enyina ye okrom ha enim se Adwoa ye obi obo ne homodin apa onye saade ne bi da enti no ye nim ne enti a ekosa enti me de bia me kan se ye ma na mre se president a wa appointed no ne ho no kosre se oko leave enti leave no so so na me so san ba bia mu san ba je ye enti ye nyina ye ntwan ne ye nhwe se ebia obeba be kan se ebia se no position no president ebia me wa na say ebia me ho mfa me ana bibi nti me jaimu a ne nyina ye hwe ana president be friend me ntimi mfa nto wo saa me say sisi a na ho saa because oni ho no obi ate anti sisi a dapa ye maame ono no se a wo hwe kiri oni deputy nso wo ho enti no me de na me kan say ye man time ba political ntimi mfa ne ma nto hosta because ya to abanso ama wo constituency enkrofo nso nyaaya na nka omo MP wo ho na nka omo ne kasa enti no asamre de edin ye kasa nya dia na enye na ma nipa no ono ankasa nso e ma ye hu ne ekoso nti a oye yi ene obeti ni sei wotena beti ni sei me ne kasa ya che first na ba ye na ye try say ne be kasa na ye pese I live ye pass ni ade no ofra ho a na wanya wo ho a na wa ye ma meba ni ade enti me make an say Ghana fo nya botrema no cause ma no ba me akula oba politics no so a nyina ye nim say Adwoa nya obi a ombu ade ana onye obi a ne ho ya homte enti situation bi na sa aba ana ma ebia ofa ne niema difficult a ye ma ne time with time no me feel say eniema beko ebe moment the time Adwoa so at parliament na camera turn so kra e bright papa ade pa bia na make ade pa bia ensam wo ho so nyame beye ni ofam bia nyame nyini mfim na omra because of future pa obeye deputy majority leader say wo born humodin pa born humodin
ɔno mo din pa ɔno nso entie nkurɔfoɔ sum because nipa pɛ n'asɛm nti ɔde nipa kɔ ɔhaw bebree mu nti ɔmbra na ne yɛ sɛ otumi yɛ ɔba na abɛyɛ w'adwuma kakra a ɔwɔ hɔ a wobɛtumi asan akɔ nti ɔmbra because ɔno nso agye ɔman n'adwuma to no ho so nti yɛ sɛ ɔba no nso ɛsɛ ɔba no bɛ okayfm 101.7